Hallelujah. Odofo yɛde nyame ase bebree sɛ ɔde na wɔtwe foforɔ nso ɛde akyɛ yɛn. Na yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyame nkronkron bɛfa n'akwan ɛwɔ na wɔtwe yi nso na yɛbɛhu n'ani onyam ɛne ne kɛseyɛ. Ɛno nti ɛnɛ dɛ mema wakɔ aba ɛde ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Na yɛsɛ nyame nkronkron sɛ obɛsiesie yɛn ama nnwuma pa. Ɛnɛ nso so yɛbɛfa yɛakenka nsɛm efi Galatifoɔ nwoma no eti 9 kyekyɛm baako kɔsi edu no. Etifi nsɛm no sɛ yɛtwa deɛ yɛdua. Ɛno nti anuanom ne adɔfoɔ sɛ yɛyɛ gyidifoɔ na yɛdi bɔne so nkonim. Bible ma yɛte aseɛ sɛ nyame nkronkron te mu ɔno na ɔma yɛ ahoɔden ma yɛdi bɔne so nkonim. Tibedodo aba bɛfa Kristo Yesu no. Wo ho kwan wo tumi no sɛ woyɛ nyame ba no wobɛdi bɔne so nkonim. Ɛno nti na sɛ yɛhu sɛ abrabɔ a Kristo nka ho yɛni ahoɔden a bɛtumi de edi wiase so anaa bɔne so nkonim. Ɛno nti Paul ɛtwerɛ yɛn nyame nkronkron nam so kasa kyerɛ yɛn nɛ sɛ yɛmbɔ mmɔden na obi biara a ɔbɛda na efi gyidie ne ho no Awurade bɛyɛ n'adom na yɛbɛtumi atwe no aba Awurade mu bio. Yɛmfa abotire na yɛnsuasua yɛn ho adesua bi na Kristo mmara no yɛntimi ɛnni so na yɛnhwɛ yie so sɛ yɛnkɔtɔ nsɔhwɛ koro a yɛagye yɛn nua afiri mu no. Ɛnna kyerɛ sɛ yɛhia Yesu, yɛhia nkronkron n'ahoɔden. Na ɔka kyerɛ ne ɛtɔ so mmiɛnsa sɛ wogyiri sɛ wo ho wɔ mfasoɔ kyɛn obi a woboa no a ɛnea na wodaadaa wo ho ɛfiri sɛ ɛnte saa. Afei ɔse yɛnhwɛ yie ɛwɔ nnwuma a yɛyɛ ho na yɛnyɛ nnwuma pa a na wieɛ no yɛbɛtumi agye atom sɛ ade a meyɛ yi ɛyɛ na asɔ nyame ani. Na ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛn ho ahwɛsofoɔ. Sɛ mema nyɛ m'adwuma yie a ɛbɛka me nua. Enti ɔse yɛne ɔmo a kyerɛ yɛn adeɛ no ɛnkyɛ deɛ yɛwɔ. Adɔfo no saa ha no mu yi ebi adwene kɔ sika nko a so nanso nyɛ sika nko a. Sɛ yɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no yɛnhwɛ kwan sɛ ɔmo a yɛkyerɛkyerɛ ɔmo de adansedie a ɛkyerɛ sɛ Kristo ayɛ ɔmo adom nkronkron aboa ɔmo ma ate asɛm no ase. Ti bibia ɔmo yɛ bi ɔmo gyina nyame asɛm so na ɔmo de yɛ. Na yɛn so a yɛyɛ yɛne yɛn mpanifoɔ ɛkyɛ no ma yɛadwene yɛn sɛ yɛkyerɛkyerɛfoɔ ɛbɔ saa asɛm so a na ɔgye sika efiri yɛn nkyɛn. Etwa sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ yɛn ho aduro, yɛyɛ yɛn ho adwuma na yɛma nyame asɛm no edi yɛn kan. Ɔse ɛmma obi biara nnaadaa wo ɛsiane sɛ Nyankopɔn yɛnsie na atwetwe. Nea onipa guo no ɛno ɛna otwa. Na ɔmo a motena se ɛde ma bɔne su no ɛbɛtwa bɔne, ɛbɛtwa ɔsɛeɛ, ɛbɛtwa owuo. Na mmom no ɔmo a motena se de sɔ Onyankopɔn honhom anuonyam no saa nkrɔfo no ɛbɛtwa daa nkwa wɔ Kristo Yesu mu. Daa nkwa ɛwɔ sɛ wogye Kristo Yesu sɛ Awurade na okragye nkwa na wama no kwan sɛ ɔno ɛnni w'abrabɔ so na ɔndi wo kan ɛfa nhyɛ ne ho anuonyam. Enti ɛma obi biara mbrɛ sɛ ɔyɛ papa. Ɛsiane sɛ ɛbere pɛ mu no yɛbɛtwa ɛho aba pa. Ɛno nti ɛmpa aba. Ebia wayɛ papa biara nti wadwene yɛ sɛ meyɛ papa koraa yɛde bɔne na etua meka nti mengya yɛ papa anyɛ hwee a bɔne anyɛ hwee, bɔne nso nyɛ hwee. Ɛnyɛ nokorɛ. Bible say ma yɛ mmerɛ papa yɛ ho. Na ne bere pɛ mu no yɛbɛtwa ho aba. Ɛno nti ɔse ɛbere biara yɛbɛnya akwanya no moma yɛnyɛ papa ɛmfa ma obiara. Nkanka ne ɔmo a ɔmo gyidi efie no nkanka gyidifo yɛne ɔmo ɛsom, gyidifo yɛne ɔmo ɛkɔba, gyidifo yɛne ɔmo wɔ fellowship mu, adwuma mu ɛne mmiambrɔ so adwam, sukuu mu, asɔre mu, baabi biara moma yɛnkyɛ. Yɛmma papa
Enye yeti ye can say Bible anka say gidifo nko a o. Ose enye papa ma obi a. Enkankan ni omo ye ni omo koba. San say se me ndo omo me ni omo koba na me se me do obi fofra me fa mani hu no a na che say se de Yakopon ka no mo nua mo be no mo ntimi ndo no a me a me mo hu me e no betimi adome. Nti yen hya se mfirifie no nyame mboa ye ne mfa nkwa abonten so. Onyame hya ye nyina bra ye twa Kristo Yesu yi. Omwa ye ne yenso aba. Ne enya sempakafo ema Awurade. No ba yetimi enya nkontapa. Ede na wedru a wo hwe kwan se wo betwa. Wontimi enje. I receive na wendua de a wo be de na we receive. Onyame nka ye nyina ho. Yesu amai na ye behia ochina nso line so. Ene so aba enenso. Bye bye.